Me my emergency Ghana tie for ade ahwefo nyina akwa aba na se wo wiase na se wo nje spiritual marriage eni na se wo hu ne se enya real ntro bi na ye twa na asa na sesem bi na ye to dia na ye nkonkotie enua ba yi ne nsam a wode to dia kwan ya fa so anta ne ma we hya ase ene sisi a ne akwakọ wie no ne afi ye ba wo be hu se yes bibi wo wiase wo be gi bibi adi ye ntwa ye hu sima ne nkonko gi nkyeremu no emra sisi a Numre yebetio ede na adenam. Beba cho e ha kakra bi na e ha enya kakra. E ha kakra. Producer. Ne ya producer. Enya kakra mpo. Ya na watra fa akwa mai se de be ya. Okay. Ase minya be 15 years. Na me bra baby so we nchen no no so be 6 years. Started na meni akura ne da. Pacho hunhuma na honam. Honam we de honam. Dina wo 15. Na me wo 15. Na akura no so 6. Sabi na ne be me net say. E di se domu kadowa. Yes. Why na wo na okoye ma ne da na sa akura ne no be dai. Me. Okay. Enti eno no mo no nti da ba akon me ne ya na biye mu hye me na me ameka me wontam se menye bi onni bijai me ne bijai nti enu mu na afi na mpacho akwada wodi be mfiensia no onne da o ahobaye nsuo ne hotimi san no da bio ba wo de se no wodi be dunum ti na wo te da akra da bio okura da wo hye dante da bio jimi nti obe ne sa enye den so wudi to aswe enti enu mu na abe me hu ana menye modayem na afi me yem hyehye me se yi me dem awo nti medu ona ma wo sempo me se na sa wo kura anye ya nti enu mu kwana na afi me so da na me ne obi da nti me ka kire me ma me mo amo mpemu nti at the age of 21 I'm back Kumasi nti enu mu ana me am se metu hu ana mo enu de ebu adwuma mu onse yakohye adwuma mu a girls na obi wa sisi nti na makọ ubekọ bebi se okopembo ana na nipa no so pese na oda baby he malamfo ho ankrabofo sabe akonfo ana sofo ho mekọ sofo ho mekọ malam ho sofo ti unuanom na malam bi kurade o de be no de we nya reme na se de ode mekọ na adwuma ni ba ko de mekọ nti ono ni pie na malam ne so mitumi nti e wonna me ka chewe ni samemba obi mba no ni mari krinti nti afi mi ama na nti amabre na me de ne na mu asu adwuma wi nti me ne na mu sa me kanso ama ofo ni mfi me ne na mu ana me de ware me pon me ho na me de ware ti aware no mu sto na me ni mi kunukura di nhye mu aje me de me nsa ko wo me ho ansa na me hu se ebi a ho abayo nti enu mu kura ma mi kunu so da ese o so da na obi ne me da o ti na ni na nya mpa se da ye no so nti edidi musa fe mi kunu ba o se ono no ne me o kira de nti na onni Kumasi anti anu ba o sa da ba ko se o pese onya bibi gina so no ujame na me se ye tu nti ye bi anya me ti edidi mu ana me de benye me banachi menye me banachi ni mum miko radio station bi me ade me ma asofo bi o ma me cream bi by eboa me because that time no misra na afi omo ba mitimi ni omo kon me ne omo nna okay enti enunu mu ana me kunu nso so start ye na ase wo kan nsem ase prime o mefa o mu fi obi a na asa be kan kire me na o keka ti enunu nyensa ne be se no mi hu be ma tietie tuntum bi ne ogina manim o se nyensa no be se no ma me nko ampa nyensa ne se ti nyensa ne se mu na me kunu nso ntimi ne mentana bi da brena nso na me store rent son that town no man so na ma me so yale enti me ya brebre nya scam ni ko tua store no no mo asi ska no mo je no mo decide bi ka ho so no mo ni seminya o mo di bi kan se me nya nka ho dia enti eno no na fie ra no so nya me nhira no
that time me kunu ko no no de ka for 2 years no no free osesa ne niema bia otokoi nti fiero an ye no oje me se mentena ho kopembra me angasa meka se me fiero na me din se me san frɛ na akaskasem obi a ode ne ka wasajo ba na me ni o him bia na o se meka na me frɛ no na me su no o se me nya su na me nkasa na me se Mr. no mo ka so mo ji se ba se se o mo sa so mo ji bia ko me ni ska bia store no free me san me na me ba ne nya baby ndidi ana o se ni ska no of all se ni ska ni wi a 1080 na medical nya da ho na me koyi 400 na so na me bra ba bi timi nchen me ba ya ono so atamato bolem my friend the obeji ska no se won share me store me duru ho a makoyi we na ba me yi we from bag me nim sada ndi nka me boda me di akwani aba wo fie sa ana bibisi ko he bolem me share Robert Black da me share na ho ati neskana e wana me ja me ho to ene bibi ya de o so si bibi na ka sa ko bolem bibi ya de nti abaza no na me zare nti baby sa akra ne se e de na odi ko tu o se no frame ma iska na me so fa ne o se me fa no bag na me se na odi ko share bolem o sa afi me gina na me ho so me ka sa me bo na ha no mapra ana me jai na me free we na me de man boko afi me tua ka bia wo se me ye adwuma e hwa ma me yale me so ne oba peni wo se me ko hwe no mi sa tu mi stom za bre na so na me nyen sensei me ko hwe me ma me afo 1 year no kra no ne ho anto no di free now in for the currency my ana me sa ba afi ointment na sai ba sa no me ansa nko so fo no hobi man san to aso anko biem na we ni sa starte ene eno de to aso sa na de ewom ni se omone me da honhon ma e wasa ni so ade chen wasa me ni obi so da se ada metimi astrage age me hono sa ada me ni obi anda afi me so da na me didi eno de me sore kra na che se wasem no em se wabu ba ko bi wabu no katwo dodo yenguram kakra wo se ada be so da ya onu obi da na ade chen age se oni nipa koda we de ha physical kwan be wo na be kwa be man la na se be man hu a ade e be twetwe no te se ne si kire twetwe entete ewura atuo mu no de ne be ba wo nchen ana se bi atimi ko ka chere ma se me konlo endi kulime ana enya ni sa ase nipa na dikan be peme dada na maintenance enti ya se nipa na da ho ni wudi nkomo enti e ba sa be ho na nipa na afro na nipa wa pe wa mpre de so ofro apa na akọ say no spirit do be ko be wie no afi na wanu ho ebi okra obehwe nipa no ho kra se nti mini nipa we na ye bibi sei ade anu mo honye da o say wani kan a onso bia na ne choice ya ope to be na your choice aso no no ada ti basa no aye de e basa na me ra ho na no ukuru tu nyina na sa de be etimisi anasa oni gya ye kire amene ne tiwa de na me ne be ma foforo nda na wan tin se me ne da che se me de me nsan ko wo me ho bi fansa ontimi ye nsuya de wa ha duru bia nye nyina na akoye se eye honhom se ebi wo sebe mema bi wo adwuma enzo ani enso ye bo losin dire ma ho dawuri yesisi aso se ne yemfa ho sebi obi wo akafra ono no hia se ono no ho be baye no obare de na ho baye he da mfa ho eno so eba etimi de saade ne ba anase be man na otimi no eye bibia kama na emum wana ya na pese okoye bitu aso otimi ye bibia kama so still abe kwa kutu aso okay meet you enti afi free wana afi meso da na mi twa nsuo ebi o nso a na mi na tenten o ho na mi twa nsuo no wie wasa me foro obehu na se obi abetena abebi edua ho nti afi me hu na akora bi nam ho na maka chen se fie bi won frɛ ma me nemra nti akora no kɔ frɛ no na nipa na sɔre frɛ abe no na metimi aforo
Daye ne bebre meso daye na medidi na me twa nsuo na obi ne me da meso daye na akromfo arobo me ebi onso meso daye se makojo ma me ba ko bi de me kojo ma me ba na me hu sa akromfo ne gengen akwa no nti mi du ho na me share da ka kiro mo se ke mi fo asesa me ne ma nti me nyeska wa o daye mu di game fogum me dem de duro asembe na me so ma asesa me ne ma nti na anton ne ma nti e ho na ma me bi twam na o ma me 10 sidi miensa ana me de koe ke me fogum no mane ye don go daye mu pasa so asa ko mejuma me pamade okay ada se nyame be ya adoma ni pa mienu miensa bi de ne me baba no saa da no na me yale e be sore se manyere me ho amintimi nye ana ada no nso a me mie mani no be hu na me machines nyina breki Jesus ka kakra na me bo ano se me di be bibi no chese me sa frɛ repair de man ye be ya chiri ya kra the same thing me machine mienu nyina se na me frɛ repair de man no ye oye wie dade na oye wie na me phone so say phone na hwe wa anya hwe se obi anso ba o de style ba eze sala ima mpamo hwe na me se sala ke se die na we se me perfume intimi sa luki soap ne after wash ne parazo esa pam che de kwachima intimi ye enu na me se minya ska kakra me se ma me fa se ska no perfume na de die animu na ja manya bi apa da mi ada minya afon ade chia na betu mi mita asembe kure ni jese eto so se da ba ne ma no ewurade nyamia ma kwele kafra kwele betu mita na ide jese betu mita na me o material kakra me ko echima ana na ebi ma free bintie wo ma na obi ama me kakra na me de ama akra ne ko school ana no obi de me kana me de kwaje mo nti emo no ne gari na ya na me ne me banidi nti so wa amfa mo an ko school na de emutu ko na ya leti nti wanya emutu onya emo ne gali de no oraho anya ne sa adwuma na se mintimi ya se nka mitimi ya se mo ya sa ne sa nyame be kire maybe say last question sabe hunhumu nano ene honamu de se wo de toto ho a de yin pa na de mo de na de se honamu de u kire mu say mo de na de se honamu de adenti minnim de ntia because so no beda no ne difference e no be da physical tim say ewura pa akokoko ne emem asemo nyame tiase se honhom for no mo mayo mo aduro no mo nam da bia on ba beto loss dire mayo loss dire man na ma honhom wo mo be mamu aye din e di bas wo di sia no for 3D na chese utim se ho baya bai wonya sanketo ase de wani beti na abu asefu adano kra ne nsemo a ebetoto woni emu amane oba kafra wate me ka semu ya hwe unkra ne nne empanisi ne wa hyase biada ewo na wiye na mse wo hawo no kwan bia me ne me mpanimfo ye wai ye be fa so a obede wo ho na wanya bema papa na wo ya ayefura ma begina se aye MC ama wo no ye be fa so ate to the ko akoma to yem mama sina ofa yenu ba ya semi be na wo twe be miunu ni sofo park kasim bi wa o si ye wa group bi ye di ni nkola bremu a haye e di haw ani susuaso
amane wonim sɛ akola no so a wonim oyiti we otwetwe be ma no a enkuruma ai no de atwetwe ani ai onim hwe enso saa bre no yes ano saa bre na honhom ni be fa ano ti honhom ni se ekwan da no ho oba ho a eyeyie essence ono an na ahya ase oye we me hu ni se wo a wutie wo a wo hwe yen ni me bi wo ye no nkola brem a edi yenya agoro bi wo ye me edi a edi wo munya enti wo ye baatan wo ye wofo wo ye akwala di ekosi tie bi na fa bo bra saa de ye nua ba ye ofre honhom no wajai waware etata no hum na di ni nyama di okaye mawerhu mpo ni se ada no kombedo no de ompanumpo no mama oni na beda oni ne de wiafi no no se no we kura de because me mpanu na ye den ne se honhom no ene di se adwuma no enam so manu awaru agu na adwuma so sei onye sika sisi a ade foforo besan ba bobom enti wanhwe ye obi te ho be kase we de okohwini oye adwuma kura ye huna de pepe bi odi ni sika ye de eto ye betu ni mita ene wantumi entu aka ne aka ene ye bebetu ni mita ensam wona ensu no no nenim de eha no na ahawo bebe wurai wafa wate yanga wate de Nyankopon tumi ye ewo wiasema brabo yi loss ne ha eni nti na waba no yesu ye fe dwankobia ne su eni ne haw na ni gie ye obonefo na wia no de gidi se Onyankopon be ye ne ho senkyerene emenesi ye da se pa na abusia yakwakohwe video no aba mamensanso ema wakwa aba ye nua ba yi nsem ya wodi etu dwai ema ye hu se bibi wo wiase ampa sanka bibi ni wiase anka da ke yentu ye pumu ye nua ba yi nsem ya ma tese ama wo sen kura agumi se niama we nyina ekosonso ye nim ena ye edi yenya ese ye dwuma ese ya brabo ba bia tese bibi bia de ensa beke bia na ye de na ye basa ye adwuma ye hu se ye adwuma pa nanso na enkoyie na chese ni nyina afini efiri na we nyina nkombra eye yenye suban ni anamon bia yetu na ma we nyina ere eba yeso obi wo honma osori obedware na dwesa bonten adware ene ntare nketenkete ni niam basa nko a na osori a woye oka onfiu afa be wi akire no na honhom bia nya na ho kwan no aware no na afa ni niam nyina ye basa abonten adware anaju obi wo honma 12 11 no gina bonten petemu no odware nti wo hwese den ene be ye beto wan den ene ensi wo abrabo wanyina wasi yehye na yede yejai ena afensu ne ma nkofo ne ma agege ne nyina so ka ho obi wo ho mpe wasem nti wo se ordinade ma wo na ni brew na se ordinade na se wo kokwaje na ade a obetumi afasa kwan ne so ede anya ama wo ne ma nyina ye basa nti mum ye hye ya na montutu oye ne ye fa wei awurabe nsem ye o kan ye ya fa nya futu ne fa ntu ye hofo gide se wa fa futu ye se futu o hoye ensa cha nipa dise so hye se wutia ebeboa aha na me de wo si like na fa share na subscribe na fa comment na so fa to comment section hono mo e ma media meje so ene nana akosia adepa hanso da so emergency Ghana TV da se na be san so de hye mu e wa ha bi makrawa na madawase